abusua ende kwaso baso a bomode na share video we say de emame na sebi arehosem a asi e UK abonten so de abusua me se beje wonsem ye nua brante bi a wasiso a obo no bra ene fofia antoata wakonya car accident wawu afiri wiase edini adwenepahen aka enkrata mu kinkon aka fufokin aka bema yemfa na yiranim enyefom aka mitua na omotie Mr No Pressure wudi machi pressure be de be fawo yeda sole ya yante asempa yeda esole ya yante asempa ye nua brante bi a wofiri o my Ghana mu atukwan aba UK a obaba ye na dwuma abusua fofia antoata sa living adwuma ya bi no ode ene woye na me so share video we say ema me na nkwa akiri na ye wa brochire ene omo ye overtime ene more hours no a omo use cars no a omo da bia no sabi wa bre a wontimi mpake car ensi wo na one day oso wa bre bato still betra car mu no abusua share video we na omo ntie bi ye nua be mana tukwan Africa Ghana ba aye UK abonten so a wo sabi wo be bibi aye da akofie ene wo hia abaya bi wo hia na agya mo twempena a ampeso me de omo hye awale na true awale nim no ena abranten ko hu oba na busuafo ena oba na busuafo no ne papa ne maame de list omo nyina o UK areho chese beje wonsem chese metrase dwene awofo no bi hu a ya mente ase ena me dwene ya ngasa ye nipa no so bi hu a mente ase kire se list ya omo de ma abranten no abusua na list na ano adin ye nti no ama abranten so nam se odo oba ne nti no wo ye na dwene se adwuma wo ye no obesa ye more hours unso se uko UK sa de man esisi e UK ni US mo pa UK and US and Canada mo and a sa to renchem na tasisi ye de because e ho no mota sa overtime and more hours because ho no nipa betimi aye dey aye e 15 hours 16 hours okoba ya sika no ene wo dwene ho but onwene na pom den ho wonwene eye ne nkwa ho ye nua be men edi sabi odo achi list ye de man no enam sa no wo share opeso wale na yiri nti no ono oba ne aye sha wale a abusuafo de list mana abrante paache obiala abusuafo no ampene enam so odo oba ni ntino wo ye na dwene se obeye overtime ntoko adwuma obeduru ye na odidi ye na no se ko different work okoba ye na obedidi ye na no se ko na abusua abrante atimi atototo no nsa ase sky wonya bia nkaka akra na ye nua be men ayedai atimi anya se sky nyina atototo no manyina wie na nua be men se overtime na wo ye no abusua wona why overtime ya say dwane krompo na branch shada ntene ne ho mponya time enidi because onim say overtime bia wo ya say tua pay na ye de ekonanim more kakra ese normal hours nimpo nti da bia no ewo nipa ebretrim say watukwan ba abrochire ese ye more hours but onwene ono ankasa na pom din ho ye so le say abrofo no kunkum ye so le say abrofo no ye but ye ankasa ene kunkum ye ho we bro ni ekun no nya bro ne kun no ono angasa ana de na akosia na sabi ne nkwanhia ye drive ekwa adwuma no to that him say wa bre so what is wa bra menua mesro parking chain ti entem bia no we driver ese ensuo ewa okam entem bia we driver ese ensuo ewa okam se wo se wani kumpe menua ba bia waduru bia no park car no dwene won kwa ho park wo car no si wo na wo ru anim na mframanfo wanim na gina abonten bia be 2-3 minutes na tretire mu kakra ansa na why the what driving so basa na yes asere what da asole no basa wa hweye na se ukodi adwumachi overtime because Germany say ati ubeto ayo overtime but overtime na obeye no wa hweye a bosome no so a tax e betetete no kra no nti hu hia mpo so ba koye sa overtime no tesa pay adwuma tim say no pay no ene wa spend sa be na e match because how say Germany say why ya can so benya 8 hours after 8 hours no or extra 2 hours 2 hours air tax free say 2 hours in Germany and air tax free but oko aye can say UK ne US mo ne Canada mo a omo ye more hours and no limit bia ni so eno nti na ye nua be men afa so ko hia aye na kwanhia na me gina we say so say sa omo ye sa living jobs no what I say eno mo hwehwehwehwe merwafo ne nkokorafo no eno omo ye company works a omo ye more hours okoba on transo bi impotimi etena tremu na wada na de na twam obetimi ye overtime sa wotena asia na ne namu nyina tutu no at end ska eno wo cheke mekwa bibi ye de e ofie fine e good so tu kwan a obekwa kwa bibi ye de e ofie but de kwa ye no eni kwa so kun hu bebre sa no ma na enyina ya fa bi mpen me tell first me kwa adwuma we duru we bi na me say no ese metimi tena ase na me dwene ekwa akire mu say no
bra me bra na me kikiri ne nyina one day pe na wawu na wokɔ nti metititi nnwuma so eba me hu sɛ adwuma a ɛsɛ me pɛyɛ no ɛnti ɛsɛ tu kwan a wurawuram na sɛ school bi kura na sɛ course so bi na abɛyɛ a pɛ course bi yɛ sɛ de bɛyɛ a osusu na kɔ bɛsɛ pɛ a onsa bɛka no ebetuma de aso enti nipa dodo na ate America US hɔ ɛne Canada ɛne UK ɛna over time ɛna ɔmo yɛ nipa no so ɔna nwene hu no sɛ ebi a driving ɛna ɔ drive hwɛ sɛ yɛ ne bɛ man apɔn fra adwuma a wɔkɔ fie highway so apɔn adwuma wɔpɔn adwuma wɔkɔ fie ate sɛ ɔnani agye wɔkɔ fie no wasa akɔ didi no wasa akɔ different work fofi anto ata sɛ ne bɛ man yada ɔkata na ni seconds ɔte na nu akɔkɔhyɛ ɛka na sɛ ɛka bi ase ɔkɔhyɛ tracks ase a yɛ nua bɛ man wɔkɔ dwotɔ na me gyina saa de we sɛ so biem ɛda tu yɛ wa aburokyire fofo sɛ oyɛ driver na sɛ o drive na hu sɛ wa bra me nua msoro parke enche biko ha kwan ɛyɛ aburokyire kwan ne yɛ kankan sɛ wudi traffic im traffic crowd obɛda traffic wɔpon adwuma na wo kɔfie no obɛda wan hwe a wɔne bɛba wɔn so na da bo bi ka ato nti accident nketenkete ɛta esi subo wutwa bo so bi da bo bi ka ato nyina no ɛnyɛ ayi bia keke o nipa no wɔda tena nipa no so a ma gas apan no da bo bi to Ghana for bebre ewu e was overtime works no ho Nigeria for bebre ewu e was overtime no Africa for bebre because Africans no e na ye pay overtime work no more abrofo no mo nye sa overtime bebre o una kwasi broni wadwuma ne time so ana okọ broni abon so oye overtime no na sa broni no ono meka say bia wo ye panyin bi anase bia ono adwuma wo ye mpo no ebre bi anim but ye kodaki aye tukwan ba ha say no abusuafo twe hwɛ nawfo twe nti bosome so a obe wo sabetua no ne board nti overtime na wasesa gu wo so unya ho twabere bia obi timi tena mu na trend na akɔ meka sɛ one time bia me fruit train nipa no o Nigeria ni o train de ne kɔ bai de ne kɔ bai nti me nkɔ tena mu na no na me hunu sɛ driver and train driver na si aba abebusa no sɛ na hefa no wɔkɔ sɛ wada chese ne we fi no kra se otetre mu mpo ade hwa nkromo tente no say oga sorry o na mbusa say why no say bro me say I tire rough wa bra wa ye hours okoye we sope because I say no bo kompo otimi black work o ye ono akasa normal worker no say black bi won chen nto na krompo nya kwan no ada onya kwan no ada sa no man nyina kan ho na e cause accident e ma driver for e wa abuchira ha obi wo ho a wo be drive na onu so wokɔ adwuma na wo kɔ no wa bre nti bre na wo ba fie no eni je na de ba fie o but one to bo ase on ha be da wo kwam ama sebo de car na kwakɔ hye baabi ne nyina gyina den wa bre abro so body na abro so wa bre wo tena kan matim sɛ why say hojo ebi na enu be men awale okwakɔ wale a list ya papa ne maame e de ma no Africa parent am wa abru kira ha mo ma no mo ton mo ma no sa yedai African parent amugugu abrocha mo tonton mo ma na sa yeden oba ekwa awale ja oba na enkwa awale in peace oba no ko na se ekosi ni yi a obeka wo se me adwenepa yen de bia me kase se me da ache me ba obi ba be wale me ba nye nipa ni sika na me hia wo odo a nipa ni do me ba no ene asundwe a mo kom no ene hia me papa no ene se me bo me bra yie na da ache me ba ekwa okwa wale na sa wale na wo kɔ no omo hu empo enso a ese me try ese me support no cause ne kwa me despite motiwe me na nwene ente se kwa me despite ana se Ibrahim Mahama mo ana se Mahama ana se Kufu Adomo obi be wale mo ma o ma ko tam esa list no e da ma send pa cross e gina ko by force ye miaw mene omo nye because omo atoto omo no ma yie eno ntina wusi so a bo abrabo papa na toto no ma yie na da obi ba be wale oba wa fa wo haw ankosie nipa no so hawa papa yi ne maami ene ye de ba abrochire ye de say on say mo baba na ne bofu pa asma make muni mo ho but at the right time no ye be drop it infonyine ne bibia muni mo sa papa ne maami on say ne mbaba ne bofu si mo kun be ma ne say be ma ya we say mo fo so akuni why na esi a baba no ko akodo no bi say mo fele list yam de ma branti sa list ene si a no koyo overtime akokunu ye o bre eno abre no atena ka mu na ka oda kwa kura baabi tabuso a wote abrochire se ya me ka tro se eyesa wo peska but overtime no aya so agu me ho ye ho so eno adwuma dodo ya so agu ye ho so no eno na ekunkum ye nya akosi broni na ekun
akwasi broni wonku because ye ba kroma hwe adwuma yeye adwumade yeye nti wo pension no na wankasa wo body no aye week dada kromu asei wo bo sa akwasi broni akokora pa bi wo togu so na oye adwuma adentia adwuma on kwase sa overtime ngu no so akwasi broni ebeye adwuma ese efata no but kodaki nti obinyini call rent na call pension ano no aye week oye hwe enye biem adentia ba kroma no adwuma edene na wo ye fine so Germany 8 hours and 2 hours na wakoya 10 hours enough for the day tenasena ubody no so enhome hwe US the way am for ye adwuma gidi over time we be 16 hours 12 hours 15 hours hwe UK hwe Canada mo na ntisa nipa we owie na so ko renter and ko pension na ho de ne hefa biem na wo oni ahode bia biem time na anka waduru mpanyin fie so anka obedi de obete obre so mfifire no saa tam no momu no na wo hye ho akonfo saa tam no momu no na ade efre na ade ede no wo se entimi nka bi nti abata fo na mo wa akwanto mo se a mode mo ma aye koko a still na no mo ma no so no mo kwa wale a na afre mo gya mo ma no kon so na mo ma wale agugugu no mo te mo ma ni gye so no mo nyai ese mo ya ma brant ye wukwa o se mo afele se tu nti me adwepan ne na me ka saa asem o se asem esi e UK na at the right time no afei na abrante na busuafo ewo Ghana mo frɛ me ede asem to manim say asem a adwempan ne esi nie nti fa to abonten na wonua Ghana fo wa aburokyire omo so enye de ensuade wom obi be over time na okotena tre mu na trend na twam ba bi esi osi wonsi obi a driver otuka wa over time sa wa bre wotena kama na woda tabusha mesro fa ya futu she video wi na wonua wa aburokyire wasa adwuma agu no so bebre no over time no won tete so na obeye ya obeye ni over time no na be masa bi obeye ya wayi yusu adwene calculate wa brabo se de be ya wo so se bi ko bi ne momone na abedi ada na ngakra na betima save a ebe boa e account mo se enamfosem oda for Ghana chenchena atwan enu ntina yo over time de abra ene jai sister jai obuso afogu Ghana chenchena atwan ntina yo over time de jai na wu kwa o metena ase edidi medubesia obaso meka for tap send edamount tap edwuma die ku a maso yasene peso send this guy frema no ne edeko Ghana kwanda tap app no na meka for the edamount Mr. First time use app na behia promo code AdwenepaHene no abo agun behia discount kama meka for a healthiest so the edamount healthiest so e UK app enku abema trinwi aye kama enyine from aw betim da relax with trinwi o your ba o ye bema ne nyina no healthiest bema nkum papa dread loss so bema oil bema dread loss so the enyine agro kama from me ra hu ye pa de won bia no ye bebre mo ye be force so betima nya brand na busuafo mo Ghana na mo frame no grant mo interview na mo hunu de wi awiase esitie ye wa abrochire ye ne tie enwuma so na yenwene ya pomudem esoso ho peace out AdwenepaHene otwa supre kwabrafo waye kwa bibrim han bafo otwa burumu wode putupuriye buraburu ma mansan wo fufuo tom tibi